Now Stephen, I'm not me join and go by him. Now me push out Radino. A ready Ɔsoro Ayɛ Dinn. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Yeah. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Ɔsoro Ayɛ Dinn. Hallelujah. Amen. What if we Stephen? Ensuro. What if we can say a name? Ensuro. Na minya kupo. Na minya no nam. Was minya kupo wa na nam. Yeah. Minya no nam. I will appear as a mitro ensuro ha me fam yo.
ɛno Nyankopɔn ne wo hɔ no obi sɛ de gyina ma amen sɛ wode Nyankopɔn kyia na sɛ ɔbronsam kora yɛ wo ɔntimi wo da na sɛ do ɔde wo tena pukyerɛ mu kɔ Nyame bɛyi wo adi sɛ mo kasa yani adi sɛ tia wɔ kyinka nso adi kan na ɔte nso ano ɛtɔ so nson no ɛna ɔte nso ano a ɛtɔ so nson no hallelujah praise the Lord na kwa Stephen ɛmna mi gye Onyankopɔn anim no na mi bu sɛ Awurade no Awurade mo soro yɛ din yasɔfo no obi enye din meet mienu na yɛ fankai yɛ na yɛ papa ɔhene David Onyame nipa sɛmrɛ anka du mi ne no ɛna gyensa ban so ɛna yɛ adwuma Ɔsoro Ayɛ Dinn sɛ nɛ mi gyina na nam na mi yɛ adwuma mi sɛ na ho de Onyankopɔn de ma no minim sɛ ɔsoro abɔfo minim sɛ ɔsoro da minim sɛ ɔsoro mframa ɔde na kwa mi nkasa Nyankopɔn ɔmo di afurusane eti sɛmrɛ bɔ mpa yɛ na kae no Ɔsoro Ayɛ Dinn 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 Praise the Lord. Hallelujah. Onyankopɔn ahoɔden ɛso ɔbɔfoɔ no ɔte nso ano no a ɛtɔ so nson Bible sɛ ɔso tɛm dii sɛmrɛ abɔfoɔ ne adiifoɔ no ne sunsun kronkron no na ɛdi asie kɔ na me wono abɔfoɔ baason yɛhu abɔfoɔ baason a wɔgyinagyina Nyankopɔn anim na no wɔgyinagyina Onyankopɔn anim sɛ asɔfoɔ yi wɔatwitwa sanko kanko a mode gyinagyina abisadeɛfoɔ yi na ɔmama wɔn totorobɛnto nson na de lamenta no nso ma abisadefoɔ nso obiara nkura bi wɔmfa nsrɛ mpaebɔ na ɔde yɛ ne ho a Onyame ate na ɔbɔfoɔ foforɔ bi bɛbɛgyina afɔrebukyia ne ho ɛna ɔbɔfo foforɔ nso san bae okura sikahwam na kuruwa wɔkura sikahwam kuruwa na wɔmaa no enuhwam pii ɛna abɔfoɔ no nso sɛ abɔfoɔ no okuta duhwam kuruwa no ɛma no aduhwam bebree yɛma no lamenta yɛma no kane romanfoɔ ɛhyɛ yɛma no nneɛma a ɛhwam a yɛde firi Onyankopɔn eti sɛ mmerɛ a wokutu wei wofiri Onyame eti bɔ mpa yie na firi Onyame sɛ Onyame ebie soro a ɔhum na ɔde wabisa deɛ ma abɔfoɔ dodo a Onyankopɔn de wɔyɛ adwuma abɔfoɔ ahoɔdenfoɔ nko a saa abɔfoɔ no ɔno ne yɛgya Kwame Nkansa di gyae ɔma no nuhwam pii ne ɛma no nuhwam pii sɛ ɔmfa nka ahotemfo mpaebɔ aduhwam ne yɛde ama mo no eti sɔ mo ye ɛbɛyɛ adwuma ma wo sika afɔrebukyia a ɛsi aduhwam no anim
no. Na enyam no ewusie kan wotifo mpa. Biosro di focus nya be biosro. Amen. Oja. Oja saba na noriko. Oja saba na noriko. Deshone. Yesu ofune. Oja saba na noriko.
Yes,